Come on, first is Ukunipa. Sikadura yeye ni sikaso ni kuja ni kineska. Sasa. Uyeska bro Ukunipa. Sababu moja usini kineska sasa. Onze biasa bia ni fie ofe. Ni bia ni mti. Bia ni tu ni na yele kura. Menya mimi ni kura mimi ni moja ni kineska mama. Moja bem. Sawa. Yo kase moja yo moja mimi. Sebi kwa kwa na moja bai moja kwa hapo china moja bai moja kwa hapo na moja bai moja kwa hapo na kina moja bai moja so sika grudge yani na twi na twi ina enya hapo china ni odai ni mu ni pa na wo ba no kra moa ati mu ne be kire sebia yemfa boa we fenjina sika na mani basmes manya me no mu ekura me no yemfa ni pa mfa enjina sika mai pa yesi ye mu ahodo mani jina mwanso anti wo ba no wakra wo ati wo ufie wo firi mu enyame no wo ufie ni enyame ye wo fie ne be kire se ni basmes ya wo ba yemfa moja ine fenjina sika na fama ya kire wo no ma ya ge de jina sika ma ye be ka kire ni pa se Sabi, patagaria do so ya mukra mo pa. Ene shire bo so ofo. Fugu so bo ye de efu sa. Enfa ba bia wakọ enfa nka se sabi. Tumi ni wiase. De bia ya menda otie na nanu ma bo so no. Suma ni nso na dabi. Ye no na ikura ye no ko so bi o no ma wo ni bo so mo. Bia tumi biti. Ne mo ne bo so mo ikura na no. Ye ne bo so so mo keka ikuta no. Tumi bi ni ho ye de o Suma bi ntinem botie bi ntinem wati ase enti sai ni pano do ha akwada na wantimi ambo en ka se tumi ni biase se bi ni biase ko bi nyina ba di nka ntam ntu obi suma ne nko konya no menya me ne kura me ne ye nyame no mo a se bi mfumo mo no mo so mo bi ati nya eni pa try de bi ye o ya de a obi challenge o se wani be bu ase ka obi ko na nka ono ne buso ne tumi e kura na no wode nya wode ye na wode ye na twene ho na se kan ya odi ka ho ne twaw ne moja hapa ne kasa mfano wa mbini ina atono yanso yaboso mo ekura ye no ene ye nyame no mo ekura ye no yensu ne abotan ne nhoma ye gidie wo mo no ye mfumo mo ye yo mama ne ne amamere de mo abere bia e bi ebeko bia so ye kra wo mo ne ne o mambo o mo kasa ma ye nya ye ye di wo mo gidie so se ye sha se ye be ye dia obi ntimi nse ye on se abere bia ye sinsemi o so a na ho ni wo ne mo wo ankon ko sam so a wo ni mo mi de mi dimenya mi kura mi di se obi biara o de ne haba be da o mo be kire wo amane ne ma mere kwan ya o be fa so be pe na mo so do bo ma o so do mo ni nya na se boss man na media bo de ne de ko be wow me last you young guy who you cry shame cry 2 p.m. Sa TikToker guy sa let's just only bible david o wa ho ba bo a se bi sa bra nko ba be pie akwa to aduane nka saa etumi kuro na ebo ne ho ba ne hu se BBC ebesi ka wono se statu mi etumi akoma ne nkoda obema BBS wo kwa nti na nipa bia wo ha wo so pa ho ba mo pe tumi pa tumi ene ne yedene na odo ho kokko hye ne nsa na wo hu nkwase ya wo hu petu wo na wo ba ebo ba ba eden o de bo bai amede ade me de bo ba ma nipa nya mi tumi e nyame no no ye de o mo ba ma nipa ye o so ma ye frɛ no akwanya sa so wa nkwa wo nya bibia se ene de so eba nkomopa TV so nyakopon show bibia se manya bre no maje bre eka ye ho ama de susum sem eba be so mo na de adam kama onyo ya no subscribe no share no like no leave you lovely comment e de agu ase on ma ye de ama ye ene enema bia e circulate wo magana mu na se meka se festival meka se comfort ya red and white power as de comfort ye se wonders be bre ye de ekoso ho no na Nana Saaliki e make wonders bia meka se akonfo ba ho kwakubo nsam konfo abas ana che se akonfo benfo ba ho no meka se obie no timi eye sa miracle ne bia mi ankasa no ma hu miracles ba sa miracle we no
ebro madwen enemy ntiase so ne say nti no yene nana adi insawoso adi nkitahudie kama ama ene de nananom aye adom ama yensaka Nana Saaliki awo efidue mu a yene no ebetwetwe enkomo srane abasa ne edomu asko awo honhom na yadwe honam na obi bi owo ha wo amane ese December ewiasim ayesum kwanhia esisi youth no young girls and young boys ye wododo yene Nana Saaliki ebetwe sa enkomo yi na waso secret bi won ma efasika sam ho ye bere se sika duro ana se sika akwankyere be na Nana Saaliki edi eho enkomo akiri ye twa eho aba ye ba yene ne obi a beto am so epia o Soko esa mo makoba biem eba nkomopa TV so nyame ohyamu ni na asomanya bre agebre akaye ho amedi sanjumadi eba beso mo wati ase one nation Saaliki one nation na Saaliki ba ko pe ono na ne ye na ahia ewo fidie mu ha ene meka se anwade sonko because Nana Saaliki fugu from my studio da ebrebi na so ye Nana Saaliki fugu no na ye kwa asase ni tumi wum ni no wadoro ti tumi no on my da ma kama ene Nana Saaliki medi komo sonko kra afa festival na ye de course no ene ma esisi e wasase so hunhuma fam na honuma fam na apom ti say ejani 24 na roma ho de sa bobo Nana Saaliki afio ye to nka so ache sa bibi aboko de ejani 24 na roma bibi aboko ya makoba sokoba enkomopa TV so sa obusia bidi se oborbo ade nya sa boko nya mi ada roma de wohwe me ewo nkwa se de musu wo nkwa na wode so mo bibiara wonderful and na yeso ye ho so edin se sisiri no na meka se we and e bread kan a oba enkomopa TV so enkomopa TV ye interview da o se bread ya meka se me kire mo awo AK1 TV atia frama TV ana haso ye enkomopa Nana Saaliki obi a sabi me di ne ho adanse a minsuro onye frakadam onye aza enye la rasulala ti ba bi bia beko bia no ye try say wodo esko honhom de apio honam na ohun esi amane ye ho wati ase benifo se enye akom eni dwa ho akom se wo hu ase amana ye ho eno ne friend say akom no abene nana Nana Saaliki Nana Saaliki ye konfo a okura su ma brafo okura nkotia de bidwumadi wo Kumasi ntribo ho bo anipa Kumasi ntribo ho sa ho na obutu a odi ujuma wonderful nana ade ne boso brafo ade ne nkotia okay yaka boso mbrani na yesu ma brani yesunsum okay na sunsum bia wo na akwan sene obeko na insuo bi da ho yesi we de yensu asemesi no bosombra ni yensu a obeko na ni insuo ye de eda ho ama ye de a kire se bosombra ni insuo ni eda ni okay na ono ne de ne ye ginaye a ye friend bosom okay ye friend bosom na no ya de a e bi gina ma suma brafo ti suma brafo na honhom no mo da different to be suma bra ni bi oba bi ama obebese ana se suma bra ni bi owura ne konfo anu abo na ni ase bidie ana abo na ni ase moto suma bra ni bi okra so ba wontwa na ni hwe ba ne ye ne na honfo so kire se video ye bra ni we oye motia we oye so sanity nana everybody na come kan wo okay c'est 2012 2012 ana come kan wo in 2012 na otna say so ye adwuma da bi ye 2012 na tana se me adwuma ka se Nana Saaliki metna se me ye adwuma ye 2016-17 na then time na fena me so me so establish my first production our cultural center like you say enye asam keto akra Nana Saaliki na eguso ene na twetwe komo na fe na ebe wuramu agasa na eguso e ka se ne numbers no na go screen so no odaro ma so be fa ne number no ohaw ne amane e wo form krata sema na bible sika sema adwuma sema kwantu nyabotre fa number ne wi a ye ntwen kodi komo yinwie no na nananom akawa koma ama wo bisa de no ohaw no dadwe na da so no Nana Saaliki anya ehon puma fasi ede ama kama nana odaro ma 2016 wotana si yese uye adwuma yi awwa da samano what for challenges modudo be say challenges bi se bia obi de na adwuma ba ho no ma nyeye na se bia amafo tutia wo ne sa ne manema no na meka okay de odi na adwuma ba ma enyeye de sa challenges de si ebida okay na amafo tuntia de abre bia ye hie bi nanso tutia yeah se
ohun say obi o ha o koso ana ya okay obi o so so hwe ma ohun say amba ni pass me so kra timi na amba the challenges they facing ba wonderful na buso ka say aye enkomopa TV bi enu akomfo no kra ye hia odwom kra na wo ye bibia komfo bi timi challenge onu ahwe say amba kwa wa be amba ana kwa na me bisa onsem fi say se bia me si efa no ene afahye a me share wase ene hawa wo chese wo down utumi bia di wo ho no in fact me ho dwire me nana what that woman mpempi yakwa afahye mama for yiska nana the way I was say your miracle no kwame no faso ye because what is sika twa wo konwan twa what is sika twa wo yemu twa ana afi kwa afaso yiska no kra na bro adwene ntiase so and then am what is visa thing say anye me tumi moti asariki adawoma anti sarki na ba wana wo de sika twa ne twa no sa ono na me ne communicate wow nti omomo adawoma anye tumi so omomo ni ho ayeso ye ni ho cause mo ba mo sa me mo na se abosomo no ne moti ane ni nsuo no suma no mo anye ntomo a me minti me mo but ya gusu kasa ya de video no to ase keto bi na ya hwe ani so ade na sebi yese enye siremu ka ana yebo yisiremu aka bibi ana enya aza enye kontompo bi na ete etwa ade sarki video ni to so na kakra bi na mahusi bia na utumi no wo display wonders kese o festival koso asantimamu na ye to akomo no so enti enye wo utumi na ran utumi na besha na ahono de obi ntimi tunti ya wa fasha ase ana menya me ne kura me ne ye nyame no mu a sabi me mfumo mu no mu so mo bi atimi anyame enipa try de bi ye o ye ade a obi challenge o se wani bebu ase ka obi nko na nka ono ne buso ne tumi ekura na no wode anya wode na wode na twe ne ho na se kan ya wode twa ho na twa me mo je aba ne ka se konfo no wo mene obi na ato no nanso ye buso mo ekura ye no ene ye nyame no mu kura ye no ye nsuo ne abotan ne nhoma ye gidie wo mu no ye mfumo mo ye yo mama ne amamere de mo abere bia ebi ebeko bia so ye kra wo mo ne ye omanko omuka se ma ye nya ye nye ndi wo mu gidie so se ye hya se ye be ye dia obi ntimi nse ye because na sentemo na program because wo pemso asante hene santimanya ko pomenhia na so ye ma am say confirm penifo bi mu ko honom to break it na pom na ko twa ne yema on dey twa pa my dey full convoy and ne be se ko hospital but so the same miracle ni bi na wo ye den tro den dey ntwa won say yes say anyame no mo doso obi ari ni nyame yekura no na obi ari ba bia na ti de ehye to wo nyame no so sento break it na podi no o mi nyame ni megidi se so sen ne de sa so no so gini bi se ne de so sen me de wow mi bi de etimi ye wow sa ti me de so sen ne de wonderful power hi yele na sarki mai me yada na keke me penasem so ana enye se me yada na penasem ana me di no wadanse ma se ye de kono ono se me wota hwe me interview a me di amanfo wadanse but me susu ma full assurance se kono bana na sarki de so be fa me number bi sa me se Mr. Host wadaroma konfo empese me kono ho na gidia na mo be na me ntu fa Nana Saaliki number na kono ho straight na obedom na obo how bia na wo so bia no ni ehia na se akwankyere a ode be ma mo diso na ye friso no kono no nipa na no sane se ni so a ama mo kasa de kyerɛw na ye omoda mo tumi so adi ye de kyerɛw na wadaroma iskadro na me iskadro ba kwame na ofaso iskadro okunipa na sikadro aye ne nyini sikaso ne ye de moja ne jineska sa we iskadro onkunipa ba de moja so ne jineska sese on se ngiase obi ani fie ofrem no obi ani ne ti no obi ani tumi ne anyame ne aye de ekura no me nyame ne mo ekura me de moja ne jineska ma moja ben sa yo kase moja yo moja mu bebere okay sebi etwa akoko kura na moja ba moja etwa abo abo chi na moja ba moja etwa abo adwan na moja ba moja etwa abo na twi na moja ba moja so sikadro agina ye ne ye na twi na twi ina enya aponchi ina nyodwan ni mo ni pa na wo ba no kra abo a ti wo mu ne be kire sebia yemfa abo we yemfa abo we fenjina sika na mani basmesi ba me pese me make full assurance be say enipa ne ba no enko enipa mu dabi
But niti bia na be ya boa we na boa we. Wonderful. Menya me no mu ekura me no ye mfa nipa mfa ngina sika ma nipa. Yes ye de mo ahodoma ne gina mo anso. Anti wo a wo ba no wakra wo ati wo mu. Wo fie wo firi mu. Enyame no wo fie ni enyame ye wo me fie ne be kire se nipa asmesi a wo ba ye mfa moja yi ne mfa ngina sika ne mfa ma no. Ya kire wo ne o ma ne aye de gina sika ma. Sanete. Nana wada roma sikaduro asam ye guso kan se bia nipa na ba otwa mo ne wi a obe sika na ma no ana obe ma ne bibi kuku bia kosini dem na wakomande ama sika ba na se ti say okay mi sikaduro a mi di dwumadie wo maso ye no oba ye instant money na nya double money na ye wo ya so ye amane ne amamre na oba ja mo be de ebe kire wo se bia mi nya sika ne de ne se sika ne be ba ma wanya susu ne wa na chi say sunsumu nsam to ba ya mamre ne amane ni wi ya ka ne so na be kenska but enye compose so ba ya mamre sika ma David wonderful sikaduro akwana o kan mi so ni instant money sir then tena wonye menya me no mu ekura me no o so obeba be ka se bia o pe billions of billions yentimi mfa nyame no mfa mfre sika ne mbom ma obumu o se jefa bonda menya me ekura me ne kire me sa nana ene na mame nko ni sei so onye instant money ame so twema drink kakra fi se festival as no yiska physical ye ni na ho no yiska edi cheye ha me kwa mame so ben kasa na se anu so instant money enu ye instant money ba no nye instant money obi na eba abepe nkwatia no motia no kire se akyeremadefo elipa atwahia no omo abre omo abo agene so nti ono so mo omo bibi so omo so njemfa nye den emfa ntwetwe omo mo sa abre ba no se de be ya abre bia no oba no omo se motia se bese na bo meye omo di agora ma na ye den edi agoro sanity ba no ko ete se obi pa bia ba 2 billion 3 billion e de adini juma bi Timothy no command this can oba ya na ya frere ya ma se jifa ko dabi ti se de amamre ne amanye ye de eguku amu nti wo kra bo ano na be kire wow ti se nipa ne penskado sisi ya on fro the crab the yon be say hwehwemu ne crab bo ano be kire na nipa ne ni Ghana ha nipa ne ni Ghana o akwanto na ohia sa skado ne bia yetimi wo kene sa se uniga na hana o akontum na ohia ye nchen boa wo so peso obi nyina ma wa ne ni woni asem ne wo se ya nyina ne ndi udwumadi emfa ma wo so a yeti na gina dia ma wow sanete ba se ni ye mu no benya nka mo bi begina ma na nti mo bi megina ma so a yeti na gina ya na se me kan sikaduru asem de me kodi ne jini pandi me kodi mi sikaduru na me koye mi spiritual issue sisa na memo bi meya gyanwa me na se bia me pese monye na mon video emfasa na me no so e kwan wosa ya kwanda we be di udwumadi dia ma be video ya sembe ni pakro sa de me bi e be ma wodi wani am ba ne mo de tese o be bia dan bi o ho emfa camera de emfa mo ha nti sa won de duru wa yenti twan ne ba ne ma mo beto se mo de be di dwuma de mo be ni na da chire twan ni na ma wo na be from video call ofa yes o from video call me na ne be kasa voice call obi a be frem bia me na ne be kasa one be chiam mpempi no mo na se omohwe program ne se no be fra yes na yi busy no be ufre ne o modi nkomo na che se akoye siremu boka bi na ye dada YouTube futuru nipa ni so Nana Saaliki me na ogu so twhwe nkomo ide me no minim dwuma de so ye de wodi ne so kokra e wo na so ye enti wo ha wo amane bia obetimi e de abre na nan obedum na wo abo kama Nana on krata sem gie de ma omomo akwantum nsem na etesen okay so o akwantum na o hia krata sem a Nana Saaliki se bi nya me na me be ma o krata sese yes se bia me kasa nya me na me be ma o krata sisi am te o kasa me fa po bi mo me na me de ama okay de mo so o akwantum na o hia krata ya janom enyame no no omo na be ya amane ne mamere ne de ama omo no mo ahwe ma yiboafo be boa ma won sa be kan krata wo kurukura wo so de ama sanity nti na meka se wo hia krata nya me Nana Saaliki nti obi hia krata sese de ama ne dwuma de wodi no abrochi na koso na ekwan ben de na obeka ama nipa na nya full assurance wo mu aba on se abre bia ye se bi oso a na ohuru de wo ne mo wo ankon koso am so a ohuru de wo ne mo mi de menya me no me kura mi di se obi biara ode ne haba be da omo be kire wo amane ne amamere kwan a wo be fa so pepepe no mo so do mboa ma wo so nya omo ani munya sa se boss man na me di abo de nya de kom de no wow sa
Wow. Nti so wo hia bibia wo frɛ me na sɛ enyame nom ne do ha wo kɔ mo anim. Ne ni kan twa tritaka abo na sɛ fa no 100% assurance o betimi abo sa. Na mguso ka sa ha Nkomo Pa TV ati ase no subscribe ye de sunsum fo makwadere e wo honhom mu ene honam mu ene de omo eba bedom ho na omo adam mutumi adi se na be yo hawo ane amane eda so no a chese wani da so asa ogidi afri bibia mu no ai e beguso akai wo se da bi so okonfa no che ekọ ba kom da so ti ase dia ne chese duro ankasa so da so ye dai o ho no ma ye na nanom edidi dwuma de sonko enya konfo bia na abere konfo a wapen ani ohu eka eye amane yeye ono na ayede aben ebe ne Nana Saaliki the nation winner in eneguso twetwe sa Nkomo yi Nana wadaroma ye na so dwuma de so afi November to December you to this be ewu 16 20 25 apema 26 16 20 25 na den na ma bibi sansi o se de ma bibi sansi no se afele be ko na wiye ya ahun me bire so okay na ahun me nya ahun bi ase na ya ahun pa okay ahun mo ase bi ni pa moja ahun yesu di abo moja ti ahun mo di eni pa moja se wo ni pa o hwe wo ni ahun bambo bia wo so na so ohia wo ni bi ohia moja sa abere wo obeyi wa firi ho no okay amo onu no mo ayedo nti na bere bi e kasa ya kire nipa bia se wo kwa asole o se wo sum kramo o se wo sum asuma anu o pa ho bambo be na waya ma okra ho bambo be na wa kasa waya ma o nipa bia ni ho bambo atese atemtemguro nti Nana opese o chem se omo ameka se me last you young guy who you cry shame cry 2 p.m. Sa TikToker guy sa let's just ni Bible dabi o wa ho bambo a se bi sa bra nko ba be pie akwakoto aduane nka sa ne tumi kuro na ebo ne ho ban be hu se BBC ebesi ka wono se start mi ne tumi akoma ne nkoda obema BBC wa kwa mu nti na nipa bia wo ha wo so opa ho bambo open tumi pa tumi ana ne yedene na odo ho kokko hye ne nsa na wa hu nkwase ya wo wa hu petu wo Nana wo bai be bo ba pa wow eden o de bo bai amani ba ade me de bo ban ma nipa nya mimi tumi okay ya nyame no no ne yede wo bo ban ma nipa ya wo bo so ma ya frɛ no ankwanya sa so wa nkwa wonya ne mo bokode a obenya nti ya frɛ na ankwanya wow nti so wo ba ankwanya no na ye beso na ma na wo do ha wo nyina de ato na ni mo sika ta chemi de mempe wo ni mo ado mempe bibia ne mo beto wo ha wo bambo na wa kyerɛ wo nyoma wo betimi ahia frɛ wo ho de bebo wo ban de ono so de be ma ho no de ama wo se bitumi kwasi ya binti mi firi bebi mambe yo bibi abra ankwanya eti ase dabi na ankwanya nya ankwanya wow be kwasi ya binti mambe se wo dwuma abra kora wo de utie ba be sha ankwanya ase na ankwanya nya ankwanya obara bo adi nya sabo akọ ni wi ase o de ahoba mbo tumi je ankwanya nti uba ankwanya ho a obeya amane na mamere de ama na wa mo wadware na aduro asa abra be ho ankwanya hu se de hye de ene wa ju nsem kutokuru bo nkum nifa Ochininyifo na odi achini no mra me so wo hwe obeso wo hwe asabro se apa wadi ankwanya do apa wonderful hash tachi tumi ankasa circulate strong kokra wo so ye na chi se meka se obi a wa mbo no ho ban no akwanya eda no ho se osefo betimi anya no pray mo sa enipa bia se woni aho bambo a okra na te sa tete ko enipa bia owo wiase bia o se enenu ye nipa ya fast spirituality ni se a religion nti se godo ho ko jatumi bi na se tumi ne kire se bi fa akoko bi bre no fa odan bi bre no fa ponchi bi bre na obi kire se me so ma me so no me so Kristo nti wo ye sa ne ma na aboso se mtimi ye dabi okay sa ne ma ne enya aboso se mo ye ka aboso mo a enipa kra nti ase ade a wo nipa Bible kra wo gidie hye na ye boso ma yes Quran na wo gidie hye no ye boso ma boso ne dai ade asom obo bia ye boso cause esom wo bo wona wo chiremo twi sa na se sa na tie ade esom wo bo bia boso ma enu nti na oba ye gina ye ni si wono ma ye ka chen se we boso na emu suma ye na ehye mi ye suma ye tia mframa suma ya kolodi wati asenti ade no som me bo nti me boso som
Enti podi aye ekura mi ekura na eye me bosom. Fun ye ebu onu mi eye me bosom cause esom bo ma me. Ehwe osisi am yem hye me. Oyere ya obosom. Sa oyere ya wo bosom cause esom bo ma. Ade esom bo ma obi aye wo bosom sosom. Enti enipa bi e wo wiase bia ye nyina ye som bosom. Wow. Sa. Na honini ni de. Honini ye de obi ede ne nsa odi aye bibi no. Agina ya bisa. No, honini ni ye sa nua to stores na omo ye omo tonton wo stores no. Se no bi na so nkoto begu. No, de okasa biara eye toro. Wow. Obi ene ono akoto honyini enso mu honyini no. Suma ebi asuma bi onu ma na gina de a odi gina so ne ye honyini bi. Enti se suma ne gina de ye honyini we na se ye besi ho no mo aye ya amane masa honyini no. Na suma no tumi na ba betenem. Ti tumi na ba betenem na nipa kro no ensom no. Enye honyini na wakoto wo store no na wo som no. Se ga honyini na wo store no nipa na wo ye ebebu store no na ye ni bebrebe. Ade na o kasa kire na enye bibi ma no. Na eno de wokokoto wo ho no ma odi bibi ya amane na ma bereguzo no ka bibi kira de na yeye ma. Odi odi nko so etimi ku. Ohe no atate. Ti tumi na ewo mu no. Eni e frɛ ne suma no. Za honyini na nipa ka ne bosom no. Ne bosososom a wo som. Na suma na etimi no ya amane ne amamere ma no. Na suma na bɔ no ho ban. Eyi na firi muso ni ensan mu. Ha obi beto na suma na yi na firi ho. Mbatu wo o ma ne nto no. Eno ni suma no. Eno ni tumi no. Wonderful, wonderful. Nana Saaliki wadi ni ewo sunsumu ankasa. Wana wana bigusu ka wo se Nana Saaliki ne number no ene egu screen so no. Obefa no afre no how ane amane a wonamu honhuma fam ne honama fam ni na no. Friend na ina ko nchen obedom na waboa wo. Wo abrochi so afre no. Nana be bisa kama. Opese won video fa sende wa obeye bibia e de asendo. Omo ene ekura Nana nom etumi omo didi dwumade sonko ewo omasoye na mguso kai sa haye nkomopa TV na o subscribe na o share ye bre no ayebe anisa na wadaroma na chise ade bi esombo ma obi aye obosom Sa ade esombo ma obi ara ye wo bosom a wo som me won kwan a wo fa so som ade no. Okay. Enti ewiase se wo ko asore wo ko osum Kristo na ugidi o Bible na Bible som bo ma Bible ne to fa ma o ye ma hye wo fa na apepa ho a ye bosom na wo som no ko so bo so som e som bo ma Nana yeso dwumade so ye nyanya wo nkomopa yi de mepese ebrebia no bedi ensawoso na ya sibia wo se my message no se sei na ye nananom anasa konfobia eka ensam sei eye ne saase na wotie ne dia kemeka se azafo na omo azamafo no ka eso beti kakra na yeso dwumade so obi o problem ewo nkratasem akwantu sikasem adwumasem bible ho na wakoba bi ayaru obi so yare serious wakoba bi am yajeje ne sikani na adi ene ne mugidie asa wati ase se ni pa bi sa ehwe ne de ya asemero beka chero na enfansori dwumade so Nana Saaliki de beka kire ni pa se sabi batagaria do so ya ho kremo pa ene hire bo so ofo fugu so bo ye de efu sa enfa ba bi a wakọ enfa nka se sabi tumi ni wiase de bia ya menda otie na nanom abosom no suma ni nso na dabi ye nom na ekura ye no ko so bi ho no ma wo ni bosom bia tumi bitim ne mo ne bosom ekura no ne bosom keka ekuta no tumi bi ni ho ye de otie suma bi ntinem mo tie bi ntinem watiase enti sai ni pano do ha akoda na wantimi ambo en ka se tumi ni wiase se bibi ni wiase ko bi nyina ba di nka ntam ntu obi suma ne nkonkonya no ga tumi ye de ewo nti wo a wo hwe me na se yade bi da so yade bi da so biara se wan fa mfuru na yam ne baaye na be fa wasase so nko a Nana Saaliki msi nya gidi ne fa me no ba ne frem se akora yare se ne da me so no gidi so se jamo ba kire duru so wo de no so ye sunsun mu yare a jam de sunsun ye firi ho a kire duru a ye fa nka ho a wo be so de gina se wo de no so ha obi da so se bi obi adu sika se o si na obi abu kwase anko ara e mo ba mu mu bre fa nko o si bi saba ho o so ye ni sibiri bi sabara ba obe ye wo. Okay. Ano so ye bosom bedi e o si bi saba. Okay. Ti ha obi da so se bi obi abu kwase a obu ogu abrabo ma ne wa duru abrabo mu wa animu o se wo nye ne class udu sika mo bi so fa nya jakade bi ma ni pa na bu kwase a obi jo na aboso se bi ha obi a onamu kwase bo na di pa na bi bu nkwa mo ba mu frɛ me se na na pese bi nko hu o si bi saba
One you see the year book as ya. And dear which is will be a civil sabraba. Fabra bedan. Wow. So the end see a quarter mania and Wabba Mumbo. Fabra found one quenya. Sahuba was not open to me with the question as a more boom cover biada. But I found question will be sabansa. Any unquenya. Nay, your mamma may fire them for more. Then she said, you know about tia caneno. Said this and what about also better. O bosom bia awo dwuma die so nkwa wodi Sir. A 2 million German bosom kwan. A 2 million now would you may dear with you. ba bebre so ka bom ma bosom ba ko Aha, and on air, and my any baby will be the one that you might be down for any year. A 2 minutes to say you need pay will be as it. Tell any of Pamata there. So, can't say now, Freddie, be down so on your mawa. With me, Dabby. But conform you, however, friend, maybe a wide year we had a Chiria bosom. The bosom you could and yes, Edumano. They will be the bosom you could and Chiledu, the Maya say, I for. No, Jamma bosom now, who says I will you want out there for bosom and son, 2 million crown. And yes, I net yet, 20 million. Wow, wonderful. Dear Wabusu, what no frame now, how I watch them. We knew who to me, and not say how I'll catch the media. We knew who to me. Nemo who to me so some quality and what you say. And Yaman so that my boy, wow. Powerful. I am Komopa TV. I am Brema Kwai. I made it Juma Dian Air Day AC. Nana Saaliki the nation one in number the good screen so no. Sena Yeguso anymore Eddie and Komona. Yasori Juma Dian so funny number na ko Nana Saaliki wono. Sikane Bambo and a Juma Sem any aquantua. She said me name problem on them our assassin so Nana Saaliki intimate and dum and fam wow. Ogawa am what man dem so. A home from and on from. Yame aya duma dasene ibeshia makra.